obetima bompaye 25 years na mpaye nduru nyame anum so obisa de bia for fail oba be bo ade asi nyankopon owiase ayetimu yi mbo bia ni asase we so ye forever tie wisdom ti se Kwasi awia nim nyansa oduro nim nyansa friends Kumchacha nim nyansa question kura we putuma Kumchacha studio wantimi anyi ya no Abusuya debiada no ayana ensem esisi ensem koso abonten debiada yetinsem foforo ebi wa wote a etimi awoso ebo okusa wankasa wodwene ho wonte ase woni obeti ade bechi ebese obeti ane se nipa no efrim wanyare hwiensi eno ema ayana ekoda etu adwendwene bebiri abusuya mepese mebusa se eno no eden pa na edeba na nkyira ase pa ene sen edenti ena wose saade no so etimi esi eno ntini kam ho ya bo epini openi baako ya ka sunsum nsam a wabin ewo sunsum pa ene no ba bedi nkomo na ebusa ne se de esisi ewo man Ghana mampo ebibire mu ha no ya na den na edeba na afia tia besi ahoban bomu wate ahoban bo pen mate bi pen beti bia na woni ma sekere obi age wusika so obi bia ma oye yamfa yeba ene aba bedi ho enkomo midin edi oduman komo bana na Kofi abakosam ebeto me from konkonsa hene na Kofi me dane me ho sema me ba nana Okuoba atenase abusuya me dane me ho sema asedapiesi enkoma se wajebre na watwen me ama yaba bedi nkomo afa sunsum nsam ho de bia me ka se sunsum nsam na ye kan de wonim a wo be kan de bia da etinanko na ekofa asam de abraw nana Okuoba atenase nana Okuoba atenase edene de na erime kakra na nso na hwefo aya mo fa ncheme me jidi se nana enso de be cheme nana Okuoba mejusu aburu me de hye ba cho ho ne me bokode nananum gusu shiraye ne atamfo bre de ame ase sakasa ne ana me pepa nananum gusu shiraye ene atamfo ebre okotwere mu nsu aye se bompa ma otamfo aduane ni akura ewiase wei se ushira watamfo no watamfo be yenshira obemo hu se oyejimifo ushira watamfo se the Bible ka se bompa ma watamfo nye yie no ushira no na wo obi aye se hunu keka sase na ohene yantonsa emfa nshira ye busuofo se de nananum ka no ena ye kasa papa no eno ne nananum de hwe ma me kan asem kirew da biye wo se wo gira ba biye ne watamfo kwa ahohiehia no hunu se ta na o ta wo no wantimi na mom watamfo ni adwen sakra wo hwe Kofi so bitan wa wonsesa na adwen ebre biye wo be hunu se wona wo sere biye ya pretending okay or try possible best to get closer to you so that it can bring you down totally. Into watamfo ni adwen sakra wo ho da obi otan wontimi nya bibia mane sakra wi asemu da ade wo wi age se wa completing the mission but obi nso timi ka se na mpatro fa chairman na me yew na say Awuah wo fishe adwene papa bi e wo timu na to nchen ana wo fishe boni bi a obedwene wo no ho say akwane on sakra na adwene o fishe anu ato nchen na watimi awura wo yie na wo so wa den wajeja wo ho ama no na first na ohwe wa na obre no wa den fidie watimi anyawo mrayem watamfo ntimi sisa na adwene medo wo da hwe obi show bibi kira say wotan wa akora so bi hwe bibi suggest wotan wa da wo ho so da bia bompa yetia no go to any extent na say behind Bible no say yemmom pa ma no wa kana watra hokura menti asem wasembusa ho say da wo kan e ba ne say na wotanfo de wutimi bompa ma no because Bible na eka na say ho no o kira na adwene say Bible nipa na twereye what you say o twere de obetima wia wa adwene ne wakoma okay no wahunu say nyame bi wo ba bi a e wasa okosom no enti ye we no wahunu say say nyame kura mpo no o wahumobro ma nipa wow abuzuya
afi ne enkomo twetwe na nkasa no eba be firi ase but on say de bia metenase a me ne ho edi enkomo yesua de ye bedi enkomo fro obi no obi nso fro obi sanse mpanifo say enko a ede no wada woroma eno e na frefre dom na etwetwe akunwa ye ba be bwura ye enkomo twetwe na nkasa mo but na say Bible say ye mompa ma ya tamfo no e wrong statement bompaye na fa kunu anasa bompaye na say no emompai emfa mo atamfo yesua de ba ko a na afi ye mre nko motwetwe no so na emrante na maba wo ewu too much sisi ama wonam ho kura na wuyem hyehyew wonam ho a na wusuro before that no ma membusa wada ruma wa kwa akoye pani eden na sunsum eden na AC wo sunsum a ma emrante na maba wa etete tosa Ohene kan meda wase na ma chia wa hwefo ne watifo nyina na ya ma won mo ne samo afi enhia pa na afi enkonsa meto mfie so na enye nyini emfa mayen bi se obi anya afi ba ko kan afi hu bi a ema na afi obedi wasase so na sote na emu memeka ho bi se wi ase nyankopon abodie mu no ana nhihye mu no so obo obi a o kire se nipa obedi mfie dunu mu a se ye wo to ho nga na onya afi ba ko aka mfie dunan ka wo mfie dunan afi ni bi meka ho na emu mesumum na ate enti nyankopon entete yenuanom fie so kakra no ntimi ndi won na amen ansa na wafre won siedo edi dada na nam yusu nana Okuoba akomia the traditional teacher master of Okuoba kingdom aya na ye bisa ewuo adosun we adosun na dia na de we ba a whole lot of stuff near the ho sobo e de bobi say ane na sumasi na aye na sumasi atu we aduro na fan kwesi hin ohene ya dwena firi nyansa ne nimdie eso ya dwene afiri nyansa ene nimdie so adanti na me kanisa ewiase we ne yatim no wowura ye wo bibia e friend law of karma bone yakatua e wo ho reincarnation wo ho ye wu obi obewu obekọ besa babiem 2 to 300 years way back obesa babiem ewiase we tim de tim inside and inside suye wiase na wutim ne ho ade na hunu se de wiase ne sitie the mother nature ne se de sitie ye woniema na me boss ye woniema hodo na hodo nan your 4 cardinal point of demons 4 cardinal point of angels 4 elementals 4 compact points saniema we ne kura wiase na so ba saniema 999 we mu aba ko bia so gina ho ma 9 ba ko bia gina ho ma esa gina ho ma 9 e control ne ma 9 bia mu na echa nim yakobon abone wiase awie wote ne ba bi on fa said ye nsuo beto on fa said obi behu obi ho beto no obi benya sika obi benya adwuma ye on fa saniema no ho wontimi fa niema we me distract na adwene ye ba 4 cardinal point of demons mu a what you say ye wo Lucifer ye wo Satan ye wo Leviathan ye wo Belial on the king of land okay what you say nsa se o ma hodo nan na mamembu so what bo nine sir the number 4 spiritually no it means what as a say eye wiase okay number 4 eye wiase okay enti se eno ntina me papa 99 nim na masa bayi 9 mu ba ko na masa pai mu 9 biem na wate ase yi okay ya ba 4 cardinal point of friends and demons na ye wo Lucifer ye wo Satan ye wo Leviathan ye wo Belial ye yi Leviathan si ho a Leviathan on ehwe nsuo so okay nsuo na ohwe so no we say another 4 branches and 4 superior nsuo ahodo a control the whole nation no okay nsuo ye wo ahodo nan nsuo ya ye wo ahodo nan ebi ne de hen na ajo tram baby awde me fa na de me di wechin kakra ajo tram wada roma ye wo nsuo atofiri soro ye wo nsu ten ye wo nsuo atofiri fom ana ye wo nsuo wo live things mu te say haban ya atwa ehu ahia yi nsuo wom nsuo yeah ehome nti wo nkwa nsuo wom emoa ene niema ahodo eno so wo nsuo sa nsuo ahodo na nyina Leviathan edi so okay anya nyame asem enya nyame na control sa anya onu na control wa bo awie ekwese yes ekwese kufu adeti hoi
Yana na kufu ado preman ado gagai. Ghana nyina ona ne ho ofe. Ai ni ade na sisuo. Ya gina tumpre kope. Hwe oni abenase ha sadi assemblyman ye na adwuma onim. Yeah. Onim sadi MP ye na adwuma onim. Oba parliament wo ba gine coins na ode ba ha. Onim de other coins ne ba ye. De oba ya betwere ho asem a kire no ye de wa ya wie no wa be report man say me ba gi sika sam no koyi ko talo e bia 500 kilometers. So be 10 kilometers kwa no so 500 no kro no oba ha onim. Yeah. What you say? Ya yi ministers, MPs, MCs, DCs. Assembly position ba bedru timamuni. Yeah. Sare yakopon ahini yemutie. Na ze na me to ase a nyame wabo nsuo na wie bet on control. On control nsuo. Nsuo beto emfa ne ho. Nsuo ba yiri emfa ne ho. Nsuo na eto no nyame nim ho hwe. Dabi. Tenda na di nsu toba. Ana ma menti ase ena ebusua me se na ye di owura deep ankasa mo ohunu bibi. What you say? Nsu to anya yankopon na hwe so. Tumi e friend tender anasa prada ana Agradaa ena di nsu toba. Enti na nsuo beto e se urade me nyoma sensensuom ma me nkwa yi ansa. Enu ntina nananom eduru bra bi etimi command nsuo ne wajai. Are you telling me say sanka yankopon ye ko command ne say nsuo to onjai a wo be so challenge nyame. Asi amfa bu okura ma. Wo amfa bu ama no enanya possible. The last time na waka me hu ade bi wo social media ye ne be papa Agradaa na o si edan bi ensuo to area mo I was surprised but na me hu bi da ensuo to area mo o mo si dan no cement ade nsuo aka afi no mo di si dan no ensuo se meto ehwa na okogina ho e na obofo Agradaa me wie mo nti ehwa na baby o mo si dan no ensuo na te wo ho na ensuo to around mo aye tumi aye god of tender e no man nsuo to nti nsuo na ayeto no wo connection unim na money na wo ya money a wo territory no nsuo ni ento ebete. Wow. What you say? What you say na? Nsuo ni bete nti me emfa we hu enko bata nyame da bi ti ase suade ewom. Anu nti na obi timi kasa kire nsuo na emu abie ne wa fam. Anya nyame asem o. Da bi tumi na wo nsuo ni mu no wone ne na ekasa se ma me kwanya bibi sei. Wow. Nana tumi na wo nsuo ni mu na ye no ekasa no ebi nso kire se ya abosomsem na eno nso mfiri nyame. Ganafo ne jimie de wa hu. Bla ganafo ne jimie. Da bia aye doso ye hu hwe nyankopoti ne ba bi wabɔ ne wiase wabɔ ne nyame ahodo nyame nketewa a omode ne ma hye omsa so om control wo de ho bosum bia ne ho asase so wabɔ bibi. Bosum bia mo bibia. What you say? Nanso wiase na nyankopon abɔ no wo mo no de ahye omsa so om control. Hwe Lucifer wo pa twemu tenten ya betenten ye pɛ e wiase sa ade be kye sa ade be san on na hwe so. Hey. Yes. Papa me ba. Lucifer. Sa ade be kye. One the lightest god. One na ya wia. Enti umpe wiase no one na control. Enti nyame na sade pa ne se. Nyame. Wa bo bibia wie. Wode ahyehyehye tumi nyame aketo no nyina nsa se monkoye ho adwuma na mbu nkonta me kyere me. Na oluma me so mentena mba bi na mdwodwo me ho. Enti e bo mpa ya hwan ne tie. Ye bo mpa ya. Na betima bo mpa kyere nyame. Papa. E bia ode me fake. Ye ntimi na ebo kyere hwan. Wo betima bo mpa kyere nyame. Na ofia bayifo kro watimi ade omo hudwuma wie. Na wakan se wo bo mpa ya tre ofia bayifo na ode akodu nyame nche. Enti e bo mpa ya hwan na efa. Ye bo mpa ye kyere wiase. Tumi ya hodo no mo aso empa yenim no nti na say go back to your root ko one sisters connect efie nkonya na ho ne yamane ne amamre mom said ya okuda eba okuada eba yi wo ba sonye so abehwe etwa nwan titi na ntwati aya ne office ya de anya sika mna aboro so ana ya be say communicate ya connect to our ancestors na omotimi aso ya yampa yem ya dwuma di ahoduom na omuso di akoduru di o say duru nanim na ebi mpa pe obetima bompa ye 25 years na mpa ye nduru nyame anim so obisa de bia for fail. Na obe de hu se nyame na afar asoma na se nyame ohine wo so opese aduro wei wo kwate awu opese onoma wo kwate nya adwuma wanum kwate aye adwuma wo de nyame ye den nipa na ye nyame na abɔ ne haban na nipa de aye nyame na abɔ ne haban ene wa ma obi nim de se wo kan abaka mo tami ewu susumasa
mpampura haban na wie na Saudi moko trade tumu a obi kwete ewe ebe ya adwuma wonu aduro ma akwete na sori no kwase ya odi a hye otimi se Yankopom na epaja akwete da bi na Yankopom bo haban wie wo se yemfa nye den Yankopom bo haban na wie wo se yemfa nye den. Wow. Go back to your roots. Suade fa wi ase na otim no ho. Hwe ye problem. Ane ye hawa ye wonyina na se de bibi ato Yankopon so. Nyame wontie mpaibo. Nyame tie mpaibo. Why na kan san semfon no? Nyame tie mpaibo. Why na kan se nyame tie mpaibo? Da bi o na ko bi akọ rape obi. Mama mfato ho bi. Obi akọ rape obi. Ya so no mu kukuro se ya de ne ko jail. What you say? Na onu ayachi na wakọ rape obi ayachi na de ko jail. Osa sira Yankopon se Ewurade boam ne enyime hwesa nipa no under age e bi akola 10 years wakọ ne na da papa na say no future doctor hwem kura won pontimi hu biem so ne be ma kura be hia mponi e be san ya asem kwase we be bom pa ya kire Yankopon se Yankopon mo na court hu ni mo bo no nja no na se Yankopon tie mpa bo a wontie de o ye no the OT we asima oye no and I responded to with physical life. So are you trying to tell me say the law of karma no and nejuma operate all the angles. All the angles. Hwe ohene uti paiwo. What the opera so Yankopon tie paibo a and anu bi a check akramra fi ya no VIP omulodu ma na omukosem ho ba bi nkentampo kan konya accident wo ho e hye dwura be mamu nipa nyina awu yeah what is abakosem no tema kan be kona sofu jina kan mu prechi na nkramofu o kan traditionalist wo kan what you say driver nkasa din tisi ni si aso bompa ye ka che Ewurade se Ewurade be gisti ya no una ye driver panyini obi abon mpaye obi abon mpaye tama eja talk adu na doors bibia lock na omuntimi no a moment na omo frɛ nyame. Are you telling me say Yankopon you obi a wo ye mampama na so asia na Yankopon amfa no ho what the mo ya den mo jimi na mama ma dwura nya dwuna mo hu nkwase awu a what ba bi be distract no olman me ha no o ha na gide en ka no before dava no nim say fort bom na nka wo say wo ye wanye wo ya we sentimi fa no Wakwaba be mpre nan na nka wo say wo da hours bebre wanye ofoso nso be say akwaba bi no anya sika bebre kwase ya wadi jimi sem we na say ukowu a Yankopon nya odan enti ayi tell me say sofra na ogina preach na preach kire bosuma na no preach kire ya me na nya me no preach kire no adan Yankopon hwe obom ko wuye masa wotiwiase ya tiwiase ase ye ne mama ne sisi so forget nyame omnyame oluma ne ntena ne ba bi din wabo wiase na to hama wode ehia bia de aba wiase nim ye fucking head we wode adwene nim de ne nyansa de aduam why na maba yame maba oh bra because me onim ntra me banya botre nya botre onim say etimi ye de pan atwe obi spend ye de aba ba bi no wawo nyame asem you huano ebusia me say ma ko interview na ene interview na no hye ene tira me ka kire say ya channel we no nyoma ebema wankasa wosua de no eno ene ye de bro ya nkororo obi hu metena ha wo ensam na papa yi kan emudu nana nyame de ba ma ye den obi ko jira so de mi den yame ase ayen kwase ade abi before ya dwere dansuom out of 100 no 70% adwere dansuo da techeme da from yempaja nkobo nsuo ne fa bo nsuo machine bro nwahye ho Yankopon di ka boni padada oba ne be ma ena wode emu tumi nyina de ahye oba mu se oba nya abode nto aso nti oba bebo ade asi Yankopon owiase a yetimu yi wodim sa oba bebo ade asi Yankopon owiase yetimu yi kire me mu kakra yo kamera ye gina so a yedi twanfo nyini Yankopon na boy dabi asida na kamera we bae nipa na ye enye oba asini mu okay ti asie na ye de koba hwihwi Yankopon obebo ka obebo dan dabi obebo airplane tete phone far from what asie obebo nkrante dabi mobile phone ye ni ji hwan phone hu ye ne kurukurukuri ensa nye papa yi Yankopon na boy dabi ni nyina firi oba asini mu na so oba be ye nnuma bebre chen ya me oba bebo ade asi Yankopon
ɛyɛ direct wote opate ase opament ase ɛno yɛ case wonim die na wɔ fam wow what you say awo enye nyame na de ma na hwan na de ma nyankopɔn bɔ ba wɔ se ɔba ne be ma di ahyiamu a nyensen be ba why ya to hɔ dada enye brasem na se nyankopɔn na de ma nkan kwasiafo omugu base wi fo omugu wei ene omukɔ jams a yɛde obi atare ka ho yɛdi no bɔda ni ɔdama bɔnte no so yɛdi ma no nyini nya eno se na nyankopɔn adwuma de anka wawu hey na natiem ane se anka yankopon de anka na sumu ma nyina abu ebi bompa ye Theatre Mountains efra nyame nyame beso ye hawa no mayen nyame be yese mayen nyame be yese mayen na se nko se bible se abosunsom ye nkwasiasem mo obi Theatre man se bompa se yankopon ma ne ba wonya ba obi susu abosumfi atwa akokwa aguru sisu na konsuma kodwan se ono so hia ba ono so anya ba sa ma mienu no hwan na de mayen seba ko bosum na de mai seba bosum abonipa se na se bosum di aba ma obi de se na bosum timi bonipa once before ya jimi common sense we don't apply it common sense adwene keke broni say common sense is not common for common people we na nana wonnim minnim nya botre ne tie bi ensem na na eka no yanka se me ho adwure me because etoda yesi we ye bosomba minnim de etimi di identify ho se we efri nya yankopon ba we efri bosomba ene wonim de yesi we ye bosomba esi we ye se masa mo yanka na kura nkyere ye ho wo ba suman so me ye duafo what you say misaya bosomfo misaya grandmaster oba me hana semis o se wo pa Awuah me na nan wonu ahodo mo kyerɛkyerɛ me ya Awuah duru me bɔ mpai wo suman so amaw se ba ye bi e bata Awuah ne ho a onko na chi na me de haban na maw se wa wode ne mu ato a ana heat bi na gina wode anim osi akwan na wo ho e bi infection na abusu afa wo so na se ma sa ne ma ne nyina ma me mo odo na se yi infection ho na hohora wode na yi heat ne frima obi di oba na onyem we ya bosomba we ya bosomba ya jiminti ni ade adwuna nyina akwahye wa nkona wow what you say abusia yankomo na e denso no ade esa akwentufo nana mehu se we hiti pa next time e be san ba beto so na afia to so efri abadin to okra ye to hin aso de ma na se to abosumfi ye ba bedi sa nkomo no echire nana ahoban bo no se ye kan ya e ba besimu ahoban bo mu yasi nyame boni pa ho ban abosomfo eboni pa ho ban na ho ban bo kyerɛ me ase kakra nyame mboni pa ho ban sai nyame mboni pa ho ban nyame besta boni pa ho ban na yakoda e bon pa kyerɛ wan wo bon pa me ka kyerɛ sɛ nyame ntie mpa ye nti wo de fa no to nkyɛn nti nyame mboni pa ho ban na de ko fa betum so ni ye wonsɛm bi wɔ hɔ a ye ka ye de praise ye nyankopɔn bɔ ni wi ase ɛyɛ but do the wadwene kwasi ho na se wan pe ban bo akiri kwan a bra obi di apatashi 1 city kosia 1 city be kire onsamampom visa am wakɔ simple printer kit wuntwa bi obi be kire wa brabo wo de be kire wa abrabo mahwease visa me do nyame printer kit wuntwa bi enso wo be hu ni se wi ase ebinum control anantia be ahoban bo hwan mu na ebo nipa ho ban nyame mbo nipa ho ban wahire woti wo betuma bo ho ban without say nyame ebebam okay hwe yentimi mmo ye ho ban to the level say be yi kra afri nyankopon wu a wa set was nipa bi oba wu ni bia betimi awu no yentimi mmo ye ho ban yi kra mfrim na mom say obeden obebo ho ban afri kwasia bi nsam de 100% sure ani na mo ye bi okay ye bi what I say show what you way yes we ya wuduro we aya wuduro what you say awuduro we wonnom bi uro a unwu na emom odi nsuo fra no mu a ubewu wonnom a wodi opa ma Jesus meshe obotum ana akwhye Jesus botum onnom a obewu okay what you say ana anu bi na yenu Avram ene so of bi e debate
And I say Yankupon dear, and what your Bible say, and a friend say, Obinuma do Bonacra won't bet yet, and she does. I never two button or you prize not this was a cam. Jenanum near her son. Jenum near her. Now you're sure on me, Uncle Bill. Ah, would I think me? And did 3 seconds. And Cobastati, I was so see. There's a Bible that Diana. Men has some condemned Bible. But me person me prove the one nature and they met me condemnation. What you say? Na mom no ban bone wo ho. Ban bone e wo ho. De aduro me hu say tumi wo baabi ampa. De aduro bo ho ban. Ekwan ben so na me a bia me no wo kase yi. Me mo me ho ban. Me mpese obi nso ebeje me nkwan firi me nsem at the sport wa abra wo kra me nya hu obi. Ekwan ben na me ana obi a wo hwe abonten no obefa abon ho ban. Obese obo ho ban ya bra nananom ho. Okay. Bra nananom ho. Oba nananom ho a ebebisa wonti. Say suman wo fie, say suman ni ho. Say de na tie, say ban bompo e bida, wonya e bida. Anu ye baako. Ya hwe okra, de ban bo type ben na ye be fata okra betimi aiden, ana okra anante. Yes, you want types now. Bebre kwa. Akokọ kra ne brekro kra nse. Wo fra busuan fofurum. Obu okra na wo ye amane ma na wo twa dwan ma na wabọ ne kra adua. Wo de bọ ne ho ban. Wo de bọ ne ho ban na wo say wo twa dwan abọ ne ho ban no, wabọ ne kra adua. Cause we are not a cramp dwan. We dwan and a crack you are dear. Yam prim the share kwan. Intina will be a consort here. The other who will be on consulting part 10 a cheer will be a different information. A be information by whom you knew me and Sabine a baby in pain, but they are canning United and Sacra. Nana, me pese, my chef for a tea we are say, and the Sunadia, and who buying boy, your bo, your bo free a different munchano. And now whatever room lasted forever, and I say you will baby or limitation that's more me that say. The Biani as you was a year forever. Nipa or 1 minute do up in the crab paper free as we so. What you say? A year in Yanum be a custom today, a cat be near come for interest, say, or more Nipan Baban Chabe be now 1 year sicanti, or come and any pan a day. Bimbo be any as you was a year forever. Okay. Bimbo be any ho. A be anywhere forever. Bimbo be any as here forever. Okay. I don't hear saying to say, Nipan Yuni. What you say? Yeah. Day in day out, no pay Yuni. Bimbo to say mobile phone, the Kurawi. Your iPhone 6, 7, your iPhone 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. What you say? Sana Bimbo here. Would dear Dura, Afibia and Kobabia, dear Druno. What you say? Nako Shemukena. Okay, and that's the ending once. Yendi draw once. What do you draw once? Utiki can. Share. Na baby obi a draw start here. Hono obi dey free ho buy. Okay. And yendi draw baby fa ko. Udini baby. Dini baby different baby. Na eno no onfom. Onfom say. Ukodi draw man ni draw na chiwade dooso. Adro na ko na chiwade adro ba ko na chiwade be 5 dabi. Me ha hu ndi draw no. Titire de ya Bible. Na chiwade aburo so amienu. Bible de no. Ai. Okay. Na chiwade aburo so amienu. Me mo Bible bi wo ha me yema obi a wonchiri hwe. Hwe. Bia betima dibi. Wow. Ai be ye adwuma. Wurade nyame. Na wo hwe ye nana yes man panyi okon ahi komo tokwa amkokon wo tete gigi nkuru ahodo si office ono mo chiwade nkomo ntwa form so. Wow. Because ebra no obi be hia kon no ono so asi akire baabi a ono so hwehwe suman kro na tumi kura eta wachi a wo de be kon no wo hwese bi obehunu na chiwade a mu hia na ode account no ku no nkrofo nyina. Hey, yes. What you say? Enti Bible de ohene ukoduru ya ne so na ya yi toilet ni bi agu ho na nipa be 10 dibi. Hey, na de na mu ye di Bible bra wata de adwagu ba bi dibi tibidi ukoduru bola so manfo munumunu omo wo ho efini toilet keka omo. Hey, na mu ya dan ye di Bible kwa wuru ata na kodam bi achina nko hwe Bible don't joke makwasia bi anfo abrabo ni agoro hwe wo jimi hu o Bible ho a nipa be mu hu hwe me say abrochefo no bi wo ho a na asem etimi ya me yasa obi atra abroche 35 years or take it $1,000 e dia ba fie kura be wu fie onya bi
hwe utie mi a memfa ne ma simple na wa bompa ye na che Bible what kind from Genesis to Revelation akwankyere kwa twiko brema ya dia ma obi wa ye bia bi emfa tutumrika bra na nanom nkyɛn tutumrika bra wa ma na wotena se eye wo ho jalu ma mese papa se mi donyame wo ho kyerɛ bɛkyerɛ wo no na de wa brokyire nso de msenka Ghana ahohumi na apem abefo ni na apem ofosoro a omontimi anomontimi ko ohene wo project wo kra wo da na wo ye friends so projection na wo project just 1 minute eye 1 year in spiritual anu ntina ma sunsun wura bibim pie ompem hwe spiritual is higher faster than physical. What I say? Nana, say na tia dia, ye nuanom abrochirefo. Obi wo ho a wo hwe. Onye obeba abebo no ho ban. But bia ono ahoban bo yetimi gina ma obi. Yetimi gina ma obi. Okay. Said obitimi unni ho a obitimi fa wachi ekoba bi kokun to twene. Ko sai wa brabo no. Sa na obi so timi fa ba bi ekogina eye ban bo ma obi ma ne ye adwuma. Okay. Entina ye maamefo no. Maamefo timi gina bo ban ma papafo timi gina bo anuafo timi gina bo. Okay. What you say? Wanyo bi ampo me na ngina me na Okuoba metime gina ma se unua se wo papa se wo bibi. Aya mane aboban na ma wo. Okay. Ye wi anema bi a wo se keka ho a ye de man na so udi na wo de ka oni padua na activation ye adwuma no ya mane de abrewo. DHL de aba. Yes. Wow. And as abrochire for ntumu na. Omo forget say omo nsanka ne ade no. Bebre sa na ye mo mu. Okay. Wachina Monday ya nipa be num dia wo ho a ye be mane amom. Komane. Wow. Ebuzia yankomo no ayede ahobanbo de bia me ko enem rante ne maba na no mu too much. Omu wu too much. Wo be fa na we yewu na nsemu na nsane nde ekopie ebi so ekoye interview baby. Abrante bi wa hye ne ho akonfo. Na wa hye ne ho akonfo. Yeduru ho what say social media so for bia ba say obenya ne funu ya me se obefa ne so enya ne funu ma odine se kofefa abaye ne ne echi emefunu na nsole yakọ esa akuro ya so ntonso 18 years wewu nana wewu ebusuya sa wo bo ho be yanke bia na nka ama ne sa obi ya sofo onye obebo no ho ban pa beto suro se na so no mabehu no asofo mba enyom bebo mo ho ban pa bebre ba bebo mo ho ban nana ndi omo doje bebre ba asofo na nkasa ba bebo mo ho ban asofo ba ebedi aduru asofo na nkasa on ba bebo ho ba bedi aduru na ndi asoro mane to ere anya bone nipa ena nkasa na meka se Ghana fo bibifo ya adwum na emmerentia na se nya bone se sofo beba abosumfia bebo no ho anya bone ye ne sofo ni asem ye no bi asasi ni asem omo na duru bre bia na jimi na ye omutimu ma na omukeka nkwase asem enso ha na omo ba oh ay kwan ho yentimi nkansem da bi obi wo ho a ne nyansa sam wo soro obeti ase wote de nananom som na se wo sof de na mu wokodu ba bi ohun se nananom som no so edai bibi wo ebeboa onfa bibi nya den enfa support ne ho fine ye ne ni asem omonye atamfo na mu wona okogina ba bi tutu ayampia kankwase asem ne de anansem atwitwa na ntwa nwa egom ti so abu buruburu bi nua kra sa awurade a omo ba keka komfour black be ka so okun keka ankwase asemi ajimi fo ti sa kwase ewu amotu be gina ba bi di comfortam ne friends nananu matem nanu de mhia na wana no so tropa am de be ma no kwase ewu ya oya me di fu kwan nya me di fu okofa nya me wo hen kwase ewu akofa nya me wo hen kwase afo bi ti se Kumchacha mo omo kofa nya me wo hen kwase afo bi ti se woduro mo Kofi oduro tie otetem na mo de munya botre na kwa de na de mpaye ne amane e be ya gu krofo ti sumo mo ankasa hu se tumi wo ba bi no wo da nya botre wo beti de o kan asofe obo mo din omo ti a enhaw omo ti de wo kan ya wo de komfour black nananom yi ni ma yen omo na omo yi ni ma be ye bremu a obeka hwinta asem no ti wan tem kwase asem mo ka fa ho ana so omo se akura ni so omo se akura na company nsem obi na ajimifo so omo ba no sorry ye be kan bibi sei ya enkom ba be kan san kwase asem na kan de nkanyame afre no nananum de afre bi enye na komfour black no spiritually no empanimfo na painfo na de ne ye adwuma painfo na de ne ye adwuma se de aba fontintan fidie kasa nkrofo kasa bi na shechi keka kwan na shechiri
Why? Na ai mesbe no ye komfour. Onya komfour. Oye nimtuni. Enti dian. Enti why mo na sha chire no. So na ye ne ba. Because wonwa. Abofra kete bekeka. Now they had decoding obey decoding. You no fit say ade emu dodi. Ade asofo. Kuro sa asofo nkwasiafo na dwene so. Na ebuzu na samba ko kan me na me wona say o say nyame wo se bone nye me ndi bone. Wonso wo tumi a wotimi didi ade nyina so nti ade nti na wan kyekere bone no. Emfiri nipa ho. Na wo de bone abesum ye fidie ana. Abesum ye fidie. Wo san say asase sofo mundue na yato. Me dwen ho. Tie wisdom ti se kwase awia nim nyansa. Oduro nim nyansa. Friends Kumchacha nim nyansa. Question kula we putuma akola no yi ya putu friends friends Kumchacha studio wantimi anyia no. Wantimi anyia no. What the kwale ne ho saa wantimi anyia no. Abuwa ba ne. Abuzu me koya masan maba. Mamensan enna wase. Egusu edi enkomo. Na komfour black asam anana edebetumi. Sa komfour black wo badwin se nipa kese kakraka bima. Abrante yi aya Miss Belba. I think so 10 years. Yeah. 10 years. Wo hwe nsem abrante no ebe decode ya. Ghana for so for esogo ne so a. Eno na ama na a charge no. Because nsem na abofra ne ka no. Enya nsem a wo se abofra eka. Eye mpani sempa. Eno nti na bebre enti ase. But every pemu no komfour black ankasa na me amihia no. Muhu na mun kan chance mihia no. Na me ne di nkomo because na ye nyina ye enti ase. Te say the woken say yen some ampanimfo e na asoma no nana yen komo twetwe na yede but me hu se nduro bi esi ha nana mema ebre obi yire gyae no esanse wontimi ene ne nda edru anajo a na afi sof e kan se abrante wo yen sofo na wo bompae ni na ne se wontimi ne oba no enda nana nduro esi yi itsmisrew tiremu kakra ne dwumadi a edi Yo akura nro de ye wo nro ahudo bebre ye sa yade bia bi. Okay. Ye sa moja mu yade. Ye sa nsan yade. Nsan yade. Yade ye san. Ye sa asichire yade. Ye sa obi anakoma. Ye se nakoma no de okowu. Anu yade nadu na mpe na esa 14 days. Aye. And esa pressure. And esa. Hey. Ohene nura yewa wo wiase we mu de gise oso bi hwe. Okay, yeah. No one say yes. Yeah. Yes say ade pa. Sa de tie wo wedie mu bia no. Obi bema wo boss wa na waje mu a. Wo de baje aduro. Ye nuro nyina e powder. Baje. Eno an say unya nsuo hye no asatere ba ko agum no anum manafra na wanom. Eno an no. So bema na wukojo to. Bra, ye benya ne na ma wo. Benya ne no. Ye bema watimi gina oba so te say ponko mo hunu say yes. O ye adwuma mpa. En na friend obe wo yire sa be no. What you say? Ne nyina akeka ho. Ema no so a namu yade edokoro omo no. Namu yade edokoro omo e de epua ne ho nyama edokoro omo no. Bra. Ni na wo na no draw. E wanu aduro tatahwe. So ba namu yade edokoro bebre ma wo ho nsem ye den. Wonsa buo mu ene nyama eye basa. Anu nti obia ofise oyale won vidiem ontimi na nwodwe yade aka no na no akima ko benkum ne nsa ne fa nyina jojo omra Yeah. Yade aye modin kwankora amanfo suru no bra ni na nipa ne ba obenya na yare sawa. Obenya na yare sawa ha na obi wa abrochire onya obegibi ekwan ben so ye betimi dia fa mframa mu amaw amma no. Okay. ye de mane die chela acha na nan nenum na nsaka kama ko abrochire fo no ko se enya no omo bre on se de omo weda ni mukura how ni say yade bia ekoso oni paduam say wafu say ya wo wontimi nwo ye wa wo adro bi efra no say 40 days daduanan oti woni no mu daduanan ebeloke I say wonyum ye hohuru wa wodi anum fita dia maw na awo na obi apri bi be 15 years no ebeba wedro no betimi ama awo na ba ebeba tie wow. Enti na sana etie
ndo ne dia ahodo yade bia bi dia wo ha yade bia bi ya ye ne powder kama ne nom so nya den ne nom nya den dabi okay ne ya na nkrofo suru bitimi ka se dura enwo no de ye se no so na se yade pa dabi na usura dura enwo na koda wo humpas na wo nsu no so be ka den abi fo adwene de ha wo mu nana wada roma o chira kwan ne o telephone number nana Okuoba me wo adweso abenase ufrin kan ba usi wo adweso aso kwa abenase o fa trotro e wo traffic ho a 50 minutes no do abenase usi abenase nkwanta 9 no so 4 junction so a bisa sa me hwe nana Okuoba akora ketu akora e de obeba fie e chira kwan no and our telephone number wada roma 0244 okay 0244 210 992 0244 210 992 nana we de nkamire ye fi nana Okuoba ya kana sami osan eye nkunwa ene ade sa wompa na remote wo mu no wompa na TV shemu no nya wompa kuro ya na CCTV camera wo mu no sa wompa no unim se ya de chenkrofo empa na CCTV wo mu no obi timi betobi de akobi ka chem se okoto mpa bi na camera wo mu o de chenere and I'm so ready about na Okuoba mpeye bi because Ghana me hu so bia sa mpa ne bi da West Africa enye say Ghana West Africa inampo the whole West Africa no empa CCTV camera wo mu dia say dia be chi man mema sa the whole West Africa TV wo great inventor yeah sound system lighting system charging system ye bi kura ba say light go off and pan betima produce power 10 hours nina off edam ho nyina obenya kane ya kama ebusa sa enipa sei na nke hi omo wo man ni mo meso meseda edu akwa de ye ka no na wankasa be so bi hwe esikafo no yesra mu sa mpa na wo de oba to so ana ebu no ye ndi ayusi nana ebe seda aba ho aba abedi ho mo sa o furnitures no because me hu bi de wo hwe nya hunu adansie nyina adansie from foundation up to finish nina mo ye hu juma high finish plastic nana ya dase nso be damase pa ebru ebe san enne na edi ehia ebusua de daye koso ya an enipitu anoma hoi empempinu wo chedua so adawruma be bia me sei wan ha meje bo sisi ada medin edi oduma nkomo bana na Kofi abakosam ebeto me fra me konkon sa hene na Kofi akro